Sister Grace, you know. Yeka. Adofonum yema ye nyina ho akwa ababiem. Ebra yesua adisem nwoma no. Pese mbusa ose. Ade nti na wosum Nyankopon. Nyina so ne sei e wo nyamesom. Enne ye ba behwe adisem no nwoma no nyina so pa. Na ya hwese nyina so na hwe kwan a ye befa so e de asom ye Nyankopon. Ebra mu ye ne enua ba Grace Mompai. Nyamema eneso muma ye Mompai abra ye be free na disua asi. Ye Nyankopon ne abankese enna no pay umakoso ada wase. Eja pa sambre na umaya sambo wanimu ye show so because when we mobo na odi a honfom so ne mrato nyina acheye. Sambre na ye besua hunim die ye show so bedum ye oshu nyansa ne ate wonsamase. When ye show in a day e wodoba Yesu di Amen. Ebra eni ade video radio sianum no. Pese e kai wo se bomodian na ye subscription no. O comment ni e behwe nimu afi like na share addition so mafofo ansanka. Se de be ya nyame asem no bekoso atere. Ebra mu enwura ye na addition. Adofonom ewo ye nyame mu. Ma ye nyina ye ho akwaba. Ene ye wadisia etoso enso 7. Atu addition idin say Nkomhye fapem ahodoɔ. Nkomhye fapem ahodoɔ. Foundations for prophecy. Sɛ wopɛ sɛ wote nkomhye ase a ana wopɛ sɛ nkomhye a wote ase ni ehu sɛ egyina hɔ ɛden a ɛyɛ sɛ yɛ check the foundation, yɛ check ne fapem. Adeɛ biara ne fapem enye biara no ɛno nso enye ti akwada akra wo ho no se ahyase ani antete ne yi adaache no enye yi edan bia besi se ne fapem nya itimi ebugu at any time nti nkomhye angasa no se isi fapem ne yi ansa pa na yatumi ade ho ato so agye adi mamemisa ade nti na biaya abefa bia esom abosomsom enkramusom ena nyamesom ena ewo Ghana pa na wokɔ amaya hodo obi so a ɔmo so ewo Confucius som Zoroaster esom Tao esom nti ɔmo friend Confucianism Zoroastrianism Taoism Shintoism saa esom we nyina ewo hɔ nti entawantawadie no a ekoso no nyina egyina wosom so nipa hwe ase e wo Bible mu nyina eye wosom se nipa beba nyame nkyɛn ana nipa bekɔ obonsam nkyɛn enti uyi osom enso free hɔ a nkomhye eso manfa so enti nkomhye ene wosom na ekɔ enti yebetimi ato adisua ne din sɛ foundations for worship, foundations for prophecy. Nkomhye ahodoɔ ne nyinaa no ene wosom na enam nkomhye efapem no ene wosom so fapem ekɔpɛ enuama ahodoɔ bɛn na twedi ampo Nyankopɔn twedi ampo nyame waye a ema yɛn ye wahotosoɔ sɛ ye nam kwan wei so a yebehu twedi ampo nyame hede na kyerɛ sɛ wo de wo som wo fapem pa ne sɛn sɛ de wo som na yɛyɛ na adan na akɔka kyerɛ obi sɛ ɔmmra wo nkyɛn na wo de wo nko nipa korɔ de ne nkyɛn ɛyɛ sɛ wunya foundation ɛyɛ sɛ wunya fapem a obetumi akyɛn sɛ wei na kyerɛ sɛ bra me Nyankopɔn nkyɛn na yɛnam saa kwan no so yɛbɛpue heaven ɛnɛ saa nneɛma no na yɛba abɛhwɛ adɔfonom ne nyame ma biaya atwedi ampo nyame etie ewo soro no wada na di akyerɛ eno na abɔfoɔ no esom no
ɔhu saa nneɛma no wɔ soro enti na wɔsom no ɛno no ne nsonhyɛde ahodoɔ a yɛgyina so de som onyankopɔn ɛno na ɛma yɛhu sɛ aha onyankopɔn ɛwɔ ha sɛ wokɔ meeting bi ase na wokɔhu sɛ Ghana flag esi hɔ a ɛkyerɛ sɛ Ghana foɔ ɛwɔ ha ɔmo ɛwɔ representative ɛwɔ ha nneɛma a ɛkyerɛ sɛ twɛdi ampɔnyame ɔwɔ hɔ na yɛnam saa kwan no so a yɛsom no no ɛno ɛna yɛhwɛ yi ɛno na yɛsua te aseɛ wokɔ adiisɛm eti a ɛyɛ ɛnan a onyankopɔn akyerɛ yɛn nneɛma a ɛtwa ne ho ahyia a yɛhu a anaasɛ ɔno no ɛka sɛ yɛnya a ɛkyerɛ sɛ ɔbɛba hɔ na yɛnni nneɛma a ɛkɔ so wɔ hɔ no ɛso adiisɛm eti a ɛyɛ ɛnan abɔfoɔ no ɛwɔ hɔ a wɔsom twɛdi ampɔnyame na onyankopɔn agua ɛwɔ soro kyɛn abɔfoɔ a wɔsom no ebio yehu sɛ onyankopɔn honhom wɔ beaeɛ kora yɛsom twɛdi ampɔnyankopɔn no Kristo nso adwa hɔ ɛna agya nyankopɔn adwa wɔ hɔ ɛna wɔhu sɛ yɛwɔ cherubim a wɔkata twɛdi ampɔnyankopɔn adwa no so ɛno akyi yɛwɔ seraphim cherubim no yɛ abɔfoɔ ɛbɛn twɛdi ampɔn paa ɛna seraphim no ɛnso na ɛyɛ abɔfoɔ a wɔn nso ɛbɛn cherubim no edi beaeɛ a bɛhu cherubim no abɔfoɔ cherubim no wobɛhu onyankopɔn adwa nso sɛ ɛwɔ hɔ ɛno akyi no yɛwɔ ateasefoɔ baanan a wɔwɔ hɔ a wɔn nso ɛsom twɛdi ampɔnyame na yɛsan aba the 24 elders asafo mpanifoɔ 29 no a no nso wɔ hɔ nyame ma beaeɛ a bɛhu saa nneɛma wei nyinaa no na wohu sɛ aha twɛdi ampɔnyame ɛwɔ hɔ ɛno akyi no yɛwɔ the altar of incense yɛwɔ afɔrebukyia nso a ɛwɔ twɛdi ampɔnyankopɔn beaeɛ a wɔwɔ saa nneɛma wei nyinaa ɛkyerɛ sɛ aha ayɛ beaeɛ a nyankopɔn ne flag esi ne frankaa esi enti monhyɛ hɔ nso na monhwɛ mo ho ɛyie adɔfo nom ɛne nyame mma ɛno ana aba abɛyɛ enyinasoa ahodoɔ a yɛhu yi a yɛde yɛn ho ato so sɛ yɛbɛtumi asom nyame wɔ saa kwan no so ɛno na ɛma nkɔmhyɛ egyina enti onyankopɔn ɛda ne ho adi kyerɛ odiifoɔ Isaiah na mmerɛ a ɔda ne ho adi kyerɛ odiifoɔ Isaiah no odiifoɔ Isaiah ɛma yɛhu nneɛma ahodoɔ bi a ɛwɔ hɔ ma yɛte aseɛ wɔnyɛ ahotɔsoɔ sɛ ampa ohun twɛdi ampɔnyankopɔn odiifoɔ Isaiah te yɛnsia yi mu yɛ baako ɛkɔpem nsia no odiifoɔ Isaiah sɛ mmerɛ a mehu twɛdi ampɔnyankopɔn no mehu me mmerɛ ɔyɛ mehu sɛ meyɛ debɔnyɛni na mehu seraphim ɔbɔfoɔ a wɔtu gya efiri afɔrebukyia so ɛde bɛsɔɔ me odiifoɔ Isaiah ma no ana yɛsɛ what Isaiah is saying is true the odiifoɔ Isaiah ka no wɔhu twɛdi ampɔnyame ampa adentia efi sɛ wɔhu seraphim no wɔhu afɔrebukyia no ɛna ɔsan ase mehu sɛ onyankopɔn adwa no ɛwɔ ɔsoro waka nneɛma mmiɛnsa amia so that is the throne room of God called Revelation chapter 4 na kohu sɛ ampa odiifoɔ Isaiah kan no ɛyɛ no korɛ nti odiifoɔ Isaiah pɛn so no nsɛm a Isaiah de bɛ nyinaa no yɛdi so a ɛyɛ yie efi sɛ wɔhu twɛdi ampɔnyankopɔn na ɛhɔ ɛna ne source of information ni efiri ba nti uka sɛ apam dada no atwa mu a na wɔpa kyerɛ sɛ odiifoɔ Isaiah ohun twɛdi ampɔnyame na twɛdi ampɔnyame de na asɛm no ma no atwa mu ana na wɔnkɔmhyɛ ho nsɛm a wɔbɛka nyinaa no enwie pɛyɛ efi sɛ nkɔmhyɛ egyina onyankopɔn asɛm so na Isaiah ehu onyankopɔn na wonya na asɛm deɛ tɔso bio a mepɛ sɛ yɛhyɛ ne nso paa ɛne sɛ odiifoɔ Isaiah hu twɛdi ampɔnyankopɔn ohun sɛ wɔmmerɛ ɔyɛ debɔyɛni onipa biara a wɔne twɛdi ampɔnyankopɔn abɔ mpunimpu no ohun ne mmerɛ ɔyɛ na ɔde ne ho ma twɛdi ampɔnyame onyankopɔn ɛna hyɛ ne den maame ntoa so ne wo nsua adeɛ ɛnyɛ odiifoɔ Isaiah nkoa na ehu twɛdi ampɔnyankopɔn odiifoɔ Ezekiel enso hu twɛdi ampɔnyankopɔn na Ezekiel chapter 1
wɔka nneɛma a wɔhu yɛ wɔ hɔ no hu sɛ ɛne asɛm a ɛwɔ adiyisɛm yɛ ɛnan the throne room of God baabi onyankopɔn atemmuo ɛkɔ soɔ no ɛkɔ pɛ na ɔkɔ Ezekiel chapter 10 koraa afei deɛ ɔbobɔ nneɛma bi so yɛn ho sɛ asɛm a odiifo Ezekiel ɛka nyinaa no ebetumi de yɛn ho ato so ebetumi ayɛ nkɔmhyɛ nyinaa ɛfa pem odiifo Ezekiel sɛ mekɔɔyɛ no mihu ateasefoɔ baanan kan Ezekiel chapter 10 verse number 1 to 21 wɔsɛ mekɔɔyɛ no mihu ateasefoɔ baanan na aniwa ahyehyɛ wɔn tiri ho nyinaa ɛma wɔtoa so sɛ ɔteasefoɔ di kan no mehwɛ ni din na ɔte sɛ nantwie n'anim no ɛte sɛ nantwie metoa so hwɛ din de ɔtɔ so mmienu na n'anim ɛte sɛ wɔkɔdeɛ de ɔtɔ so mmiɛnsa no mehwɛ ni din na n'anim ɛte sɛ enipa nim na de otwa to ɔtɔ so 9 mehwɛ ni din na ɔno nso anim ɛte sɛ gyata wow yankɔ adiyisɛm tie yɛ na yɛ saa figures 4 yi pɛpɛpɛpɛpɛ ɛna wɔ the throne room of God obi ntimi ntena biayɛ bi monitoring ɛma ne nsi so 100% sɛ mihu nan na ɔmo anim ne pɛpɛpɛ te sɛ deɛ adiyisɛm ɛkae no na amenya ahotɔsoɔ sɛ ɛne nsɛm a odiifo Ezekiel ɛde ba no ebetumi ayɛ nkɔmhyɛ ɛfa pem ebetumi ayɛ ɔsom ɛfa pem nti obi biara ɔpɛ sɛ ɔsom twɛdi ampo nyame no obetumi ɛde ne ho ato saa adiifoɔ yi nsɛm a wɔkaayɛ ɛso me nuanom ne adɔfo no odiifo Ezekiel ohu twɛdi ampo nyankopɔn na ohu ateasefoɔ baanan no nso ɛkyerɛkyerɛ wɔn ho nsɛm ɛkyerɛ emi ehu sɛ nkɔmhyɛ a yɛka ho asɛm no Ezekiel ebetumi de credit ama no ebetumi de ɛho ato apam dada no so efisɛ ohu twɛdi ampo nyankopɔn deɛ a wɔwɔ no maame ne wɔn ka asisɛm bi a esi ɛwɔ Eden emna nyankopɔn pam nipa firi Eden efisɛ nipa ayɛ bɔne na ɔmo tra Eden a bɔne nsunsuansoɔ ɛwɔ wɔn so na wodi nkwadua no nso a ɛbɛma nsunsuansoɔ aka wɔn so afebɔɔ onyankopɔn make sure sɛ ɔte papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no bi die bɔne baa wɔn so na hɔ a na ɔbaayɛ ama ɔmo ante nkwadua no bi efisɛ ɔampɛ sɛ nipa ebenya yareɛ na forever gonorrhea tene so na wɔntimi nwu forever na ebia HIV na wɔtete na wɔbrɛ nipa na kora nipa timi so sɛ epaakyɛw munyimi nkwa mfiri me nsɛm ne nyankopɔn pɛ sɛ nipa bɛtete ti ɔdɔ kwan so ɔbɛpamɔ wɔn sɛ monkɔ na nyankopɔn ɛyɛ biribi asan akyerɛ wɔn sɛ meda so dɔ mo anidasoɔ ɛwɔ hɔ ma wɔn mo betimi aba abɛsom wɔ ha na nneɛma bɛn na yehu wɔ Eden ɛkyerɛ sɛ ampa deɛ kɔɔso wɔ Eden no ɛyɛ beaeɛ a no wɔsom nyankopɔn na ɛnyɛ bosom bi na wɔsom no onyankopɔn ɛma ɔde nsuhyɛdeɛ bi ɛba Genesis chapter 3 ɔse ɔde cherubim mmienu bɛgyina hɔ na cherubim ne mfimfini na ogya ɛwɔ mfimfini ne yehu sɛ ɛyɛ ampa asɛm a onyankopɔn ɛda n'adi ɛkyerɛ Moses sɛ me monyɛ ntomadan ama me na ntomadan no ade ɛkyerɛ sɛ me wɔ mo mfimfini ne sɛ cherubim mmienu na maadwa ɛwɔ mfimfini na me mununkum ɛbɛba abɛhyɛ mfimfini ɛnoa ɛna esi ɛwɔ Garden of Eden ayɛfo no ɛde me nyankopɔn ma yɛte aseɛ yi a na kyerɛ sɛ Garden of Eden akyiri no onyankopɔn ɛyɛ wɔ som bi ayɛ ɛma Adam ɛne Eve a na otimi ɛbɛsom wɔ hɔ na ɛno akyi no so wohu sɛ Eden ɛda hɔ a na ɛkyerɛ wɔn sɛ dabiri bɛba a nyankopɔn ɛsom wɔ nyinaa ɛwɔ asase so kɔ na wie a ebenya kwan bio akɔ saa nkwadua ɛwɔ heaven no ɛho na ɛma wɔn anidasoɔ ɛnso ti Eden yehu sɛ twɛdi ampo nyankopɔn nsɛm ɛkɔɔ so wɔ Eden nyinaa na ɛhɔ ɛyɛ beaeɛ a na wɔteɛ enti etimi de ɛho ɛto so enti Eden nsɛm ɛkɔɔ so no ɛnyɛ story bi na yɛka ɛyɛ beaeɛ a twɛdi ampo nyankopɔn na wɔwɔ enti foundations of prophecy fapem ahodoɔ ɛma nkɔmhyɛ Eden so ɛyɛ beaeɛ a yɛtimi nya fapem ne ebi na asɛm a yɛntimi ɛnkyerɛkyerɛ Bible mu a yɛmfa Hebrew ne Greek kasa na nkasa ɛnkasa
asɛm a onyankopɔn ɛka kyerɛ Moses sɛ mepɛ sɛ moyɛ ntomadan no ma me na mebɛtena wɔn mfimfini asɛmfua Shalkan na ɔde twerɛ sɛ meba bɛtena Shalkan mebɛtena wɔn mfimfini no saa atenaeɛ no saa asɛm na onyankopɔn kaa sɛ mede cherubim esi wɔ I am placing a cherubim mede saa Shalkan mede wei ba besi hɔ mede ntomadan no esi hɔ mede cherubim esi hɔ ɛmɛ yɛn sampa twɛdi ampo nyame ɛyɛ tenabea ɛwɔ Eden sɛdeɛ ɔyɛ tenabea ɛwɔ Israel no sɛ ɔwɔ tenabea ɛwɔ soro no the foundations for prophecy nkɔmhyɛ wɔsom nyinaa fapem no Eden ɛyɛ kronkron odiifo Ezekiel ɛyɛ kronkron odiifo Isaiah ɛyɛ kronkron kebetumi afa Bible no every portion of it but time entimi ɛmma yɛ saa ɛyɛ nyabrɛ ɛma saa nneɛma no nyinaa but mepɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ apam dada no ɛyɛ foundations for prophecy ɛyɛ nkɔmhyɛ nyinaa ɛfapem mentoa so ɛne wɔn ka asisɛm baako a ɛnwanwa na ɛfɛ na ɛboro adwene ne nte aseɛ ɛso Israel onyankopɔn eyi wɔn firi Misraim ɔde wɔn kɔ no na atamfo betumi ato ahyɛ wɔn so ebi betumi afiri akyiri aba beku wɔn benkum nifa baabi a ti de onyankopɔn yɛ ne sɛ na eduru anwummerɛ a ɔde light kata wɔn so na ɛyɛ ogyafadum a ɛkata wɔn so na eduru anɔpa ne awia ɛkɔ na ɔwɔ mununkum the pillar of cloud ɔmo sɛ mununkum egyina hɔ saa edu wɔn anim saa ɛno na ɛdarete wɔn sɛ momfa ha oduru baabi na mununkum ni gyina hɔ saa na ɔmo ahu sɛ aha yɛbɛtena aha ekosi sɛ mununkum no move no yɛntumi ɛnkɔ adɔfo no ne nyame ma saa mununkum yi no na ɛkyerɛ sɛ onyankopɔn ne wɔn na wɔ hɔ na biaya a obeduru a ɔde mununkum no gyina hɔ saa no bonso ɔmo aba bɛsi ntomadan no atwa mununkum no ho ahyia ɛkyerɛ sɛ onyankopɔn wɔ wɔn mfimfini na sɛ wosi ntomadan no twa ho ahyia deɛ ɔyɛ ne sɛ onyankopɔn ɛma abusuakuo 12 no a wɔde wɔn tu kwan no ɔma mmiɛnsa ɛtena ntomadan n'anim ɔkyekyere ntomadan n'anim abusua mmiɛnsa ne nkyɛn ne benkum saa abusua mmiɛnsa ne nifa saa abusua mmiɛnsa ɛna n'akyi saa abusua mmiɛnsa ti emusua mmiɛnsa abusua du mmienu abusua mmiɛnsa biara no na onyankopɔn yi abusua baako edi wɔn anim a ɔmo na amusua mmienu na aka no edi wɔn akyi na onyankopɔn ama ɔmo frankaa baako one flag a ɛno ɛne abusua wei nyinaa mmiɛnsa no nyinaa de edi wɔn anim ti musua mmiɛnsa no nyinaa na ɔmo flag baako musua mmiɛnsa flag ba saa ti musua 12 no na ɔmo nya flag 9 na abusua na ɛwɔ east side no deɛ no wodi wɔn anim ɛyɛ Juda na ne flag no deɛ dam ɛyɛ gyata abusua a ɛwɔ south Ruben na ne flag deɛ ɔdam ɛyɛ edipa ti abusua a ɛwɔ west wodi anim yɛ Ephraim deɛ na ɛdam ɛyɛ gyata eti ɛna abusua a ɛwɔ north ɛyɛ Dan na deɛ na ɛdam ɛyɛ ɔkɔdeɛ adɔfo nom ne nyame mma ɛdeɛ mfoni na yɛtwa kyerɛ odiifo Ezekiel de ohun yɛ no deɛ wɔ adiisɛm mu no ɛno a na onyankopɔn kyerɛ sɛ me wɔ mo mfimfini na teasefoɔ baanan ɛna atwa me ho ahyia mo nso deɛ mepɛ sɛ mode twa me ho ahyia ɛyɛ ateasefoɔ baanan no wɔn so nhyɛdeɛ adan na nyankopɔn biaeɛ biara na Ezekiel o Yohane o Israel o ɔde gyata nipa dantwie ɛne ɔkɔdeɛ edi dwuma gyata Juda mu gyata ne yɛ nyankopɔn ɛkyerɛ na hoɔden a wɔwɔ nyankopɔn yɛ hoɔdenfo a obetumi agye wo afiri wo haw no amanneɛ mu baabi a ɛsɔhwɛ ɛwɔ biara no otumi de wotwa baabi a anidasoɔ ni biara no otumi de wokɔ nyankopɔn yɛ hoɔdenfo strength and power belongs to our God na onyankopɔn ɛwɔ enipa ɛtebea ɔkyerɛ yɛn sɛ ane ɔne bɔɔ yɛn wabɛyɛ nipa pɛn onyim firi hɔ enkosi sɛ yɛbɛkɔ heaven na yɛbɛhu saa atiasefoɔ na me akae sɛ ane
that is us yen ti no be ye nipa otoa so me yehun se ampa owo nantwie ebi a atwa ne ho ahia ekye sacrifice ɔde ne ho bɔ afɔdeɛ wa anya nipa saa kɛkɛ ɔde ne ho bɔ afɔdeɛ wei yɛ sisɛm a ebesi na yɛnte aseɛ na yɛnte aseɛ da ɛkwan a otumfuo nyankopɔn tumi dane ne ho nipa ma yɛkuu no Isaiah chapter 53 wokenkan a still wonte aseɛ kuu no ɛyɛ twedi ampo nyame su baakɔ no ɛne yɛwɔ kɔdeɛ ne ho hare a ɛyɛ twedi ampo nyame ɛho ɛha yɛntimi ɛmfa bibia nkyerɛkyerɛ no mu is more than the speed of light ɔne ho ɔha ɛwɔ yɛn haw ne amanneɛ ho ne ho ɔha wɔ nipa nkwagyeɛ ho onyankopɔn ne ho ɛha paa dɔfonom ne nyame mma enti Israel nyankopɔn kyerɛ sɛ na wɔn mfimfini na wɔka wɔn ho wɔn tomadan so mu wɔn atenatuo nyinaa na wɔka wɔn ho adɔfonom wɔn yɛn hyɛ ne nso enti nneɛma a efiri Israel mu pie nyinaa it becomes the foundations for worship and for prophecy ɛyɛ fapem ma nkɔmhyɛ ne wɔsom adɔfonom yɛntumi enyi nyankopɔn som mfiri mmerɛ kɔ a yɛntumi nsom nyame mmerɛ kɔ a yɛyi Israel som no afiri hɔ enti nneɛma nyankopɔn de ma Israel nyinaa yɛhu sɛ firi onyankopɔn throne room efi twedi ampo nyame hɔ na ba efi sɛ saa nneɛma no nyinaa yɛ ade a na ɛwɔ baabi onyame bu atɛn no ɛkyerɛ yɛn sɛ nkurɔfoɔ wei nom onyankopɔn ɛka wɔn ho nneɛma ɔde ama wɔn nyinaa yɛ ade a ɛyɛ sɛ adasama edi so enti na nam onyankopɔn de ma wɔn sɛ hwɛ na wɔn ani no yɛnni no ɛda ɔde ma ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn kae no yɛtoa so ɛkae no adɔfonom nneɛma nyankopɔn de ma wɔn no nyinaa yɛtoa so di so agye deɛ ɔno aka sɛ afei deɛ ɛyɛ hwɛ nipa amfa saa nneɛma no fi sɛ na ɛno yɛ nneɛma a wɔn asoɔden nti de maa wɔn nneɛma ne moral laws ɛda so etim hɔ mmɔkorɔ no nnua de ne mmaransɛm yɛda so edi so it is the foundations for worship and for prophecy ibetimi aka nneɛma ahodoɔ mebree ɔmo som no sɛde na yɛ koom yɛ nyankopɔn yom kippur da na temu da sɛde na yɛ koom yɛ saa na onyankopɔn som ɛyɛ sɛ yɛ koom yɛ ɛnɛ wohu sɛ wokɔ asɔre dɛm na phone renge wohyɛ ne moku na tietia hɔ nneɛma mebree ɛnte saa onyankopɔn ɛsom yɛnhyɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛnso mede adesua no nyinaa ɛba na wie yɛ nyankopɔn ma Lucifer no wɔte beaeɛ wei Isaiah deɛ ohun bi kɛkɛ Ezekiel ohun bi kɛkɛ Aiden deɛ na ɔbɛsom wɔ hɔ homeda Israel mmerɛ atwam Lucifer ɛtena hɔ over millions of years nanso pride wɔamu beaeɛ a na ɔte no ɔpɛ sɛ ɔboro nyankopɔn ɛso na nyɛ so wɔte hɔ kɛkɛ o na ɔyɛ covering cherub ɔyɛ cherubim a ɔno one of the cherubims a na ɔkata nyankopɔn so no anuonyam onyame de ɛhyɛ no nyinaa ka Ezekiel Isaiah nyankopɔn ɛda n'adi ɛyɛ nyankopɔn ɛdi mu na ɔte nyankopɔn siesie beaeɛ ma nanso wɔamu dɔfonom nsɛm a yɛka nyinaa no Lucifer ohui na hosɛpɛ sɛ kɔbɛtena hɔ ɛyɛ na hosɛpɛ sɛ ka ebi a ɔbɛsan akɔ hɔ bio akɔnya saa adeɛ no nanso aka akyi ade nti Lucifer ɔtoa so ɛte atua nyame kan nanso wampɛ sɛ ɔbɛtie onyankopɔn asɛm me nuanom Lucifer na wɔde wɔ saa beaeɛ a yɛka ho asɛm nanso ɛsan ahomasoɔ nti wɔanya kwan ɛwɔ soro bio ɛna meka kyerɛw sɛ hwɛ wo ho yie wɔ ahomasoɔ so toa so brɛ wo ho ase onyankopɔn ɛbɛboa wo nsɛm a yɛakan yɛ te sɛ Isaiah gye tom sɛ wɔmmerɛ sɛ wowɔ bɔne bi ho anasrɛ ho ahoɔden wei ɛne nkɔmhyɛ nyinaa ɛfapem wei ne ɔsom fapem sɛ woamfa nneɛma wei a ɛhu ɛma wo wopɔn mo ayɛ wɔnte n'anim kyerɛ ɔnkan yɛn ho n'adɔmɔnti amen. Nnuadɔfo yɛda wase sɛ wonya ɛberɛ ɛne Die Hard Shepherds esua adesua soronko yi yɛbɛsrɛ sɛ berɛ a wo nsa ka video yi
obeche na unwa bi nso ensa aka no nso ahwe no nso ati twere mpunyankopon enhyehyɛ ya owoma ye eri bra ye wiase ekɔ na wiye enti hye na like and emaye that high shepherds ya da wase unyankopon hwɛ oso osise na otwese ne ye besan ahye mu bio bye bye.